GC News bema obia akwaba. Se wunya subscribe to the channel na sewa se subscribe se hadi latest and hot news nkwana de every one tipo mo na subscribe. Yo be am se obetiki the subscribe button no na what belly notification no we say new video when the first person I want say can be I feel so ubia na what like video no my thumbs up give us a thumbs up na feel also just say share ma ofoforo so na wonye bi hwe na wo hu nya ekoso ewo Ghana mema afi jibre niti ensema abeto yepono so niti ensema ekoso niti beba na ye yatete won frama mu eni se enche US for won mo be kwa abatuo mu November na I'm say ye Democrat no Joe Biden krofo no aba be hu se ejabwa won ti se de tetemire mu no oboa Donald Trump no enkomo no ti sei me that brother me na make sure what you put na match ya ojuma ya po no mo ye juma no pay this station on my bed na ki me anda ko fi ebo anka ai ya mi shi tabu na amen papa no kre na enyema nyenu bi tinema omo ba me nchen emse ba kon die kukuro ma se no ntimi mfantuga ena pa ko se die ese okondia omo pesen ko mu din kunimu wo election no ndi papa obusa me no kre omo ama You are watching Juicy News on YouTube. Hot news all time. Yeah, sorry. I am not. Oklahoma, Omnia, sorry, online. Onona, Onim, Joe Biden, ne party, penny for ne family. And Tita, no, and I almost feel so. And I go back omo esmama omo ba intino and creepy fee na Sunday no na me ya so na me ka Trump tu a ko bi eto ediakuna e ko bona so no asem na ma e ka sa ti so ti papa bu sa me a and creepa baba be tio ai na omo kire baba omo kire ade pote pa obeye ana ade pote pa na obeye yo enta batu bridru honoma sebi o aya na political party ya besu hunu die woni ni na emso bia so think ni die ntieno ya one factor ena ba ku bi studie akoye forma semwa eno die mitimi mfantu dwa aha na ntino na me adomo china ko mbe san befi okay na obia ose menene kasa finally o kasa tidie so wa America ono so ye Joe Biden ne political party no mpeni polipi menene be kasa o china o kasa tidie so okay amen ntino china na me adoma Friday no be ba finally na fe enyo maka je se menyo buka papa na emu ya diama Democrats no so sunsum ni ehunam no ba ku bi ewo mu a me ye ho adwuma me hu ye no em so me te ho kakra de kire omo ba ha no enunti me yese me me omo be kasa e wa America ko to kasa di so na mamu magumu sedi ade no e tie potele na efa abatu dum kunu di se Joe Biden party ni begin kunima na se Trump party begin kunim no eno no die menu mun kasan yi nguduru ho na You are watching Juicy News on YouTube. Hot news all time. Me dem paibota Trump chi
Emma, maybe say a bra Trump the election again. I remember me ya. The can yes, I say Papa Archbishop Nicholas Zanka Williams. The friend Machindi Taxer no. So to man the back for la fight as you say Trump be to election no. I'm a cast of crown and a capside. Oh, cast of fidation. Minina no, I'm say over for me, over tea. Minina. Intuitive no nakoba say. And some be. And until one person no more a string me. Agum. Say me to me the impabo at our Michiama. Bibi, our Monte Bicino. Say ainsi. And then could be our battery. And until me no more, and young Kutahubia. Ama ababitu the beer. Why, Papa, na where no, and Pibo bet me at Daniel, Sampo Cross be a Trump with the Kaya. Adiana Migu Yano. Adiana Migu Yano, dear Papa. And yesterday, the car made in Pibo Trump with you. And not just a machine compared Trump being it, there be a swimming mum dear. But then Pibo Trump with you, Intia Mayana Mechanics and Sano. So Mekaya, the video Tomocrano. Me the Trump delusional, not a cut it. Say Joe Biden more party, the young saying the credit, I could see the cut it is alleged. Say, Omoba, I know Mama G for in your thing, in your money, maybe I'm smarting and make so for no. Then so Sanya man, saying, make you a dear. And until the Kaya, what situation and a can't say, and no tea, and I can best stress. Erade senka abumpo afoma one find seno nanko ma Trump bra because Trump no no ba o ma kwan ma sa nyema no on so sa nyema no so enu ntino nyese bia me shan kom se Trump bi ni ba de me say na ma se nyame sofo na two political parties no ba ku bi eni yo yibi me myself into many no. Now me had Trump so maybe na me need Japan no. And you know, the cousin coming to be and then comedian committee to Trump more than Joe Biden. But myself You are watching Juicy News on YouTube. Hot news all time. Now me am problem should be me you know. My culture o mama o mafu. And then I make us study and you could come at my meeting country. Na akoba se openi pan o sem ne kasa finally ema Joe Biden asoto no o chena na me ne be kasa nti so se Joe Biden na asa no ne kasa me no no aso be kasa afi yehu se dia de no e be tie ne dia be ko nti papa obu se amia no krese o masoma mo ba be ho okay na ayi we no obema o mu conditions because so can say wo mo ba wo mbema kwa ma gay no aba no so de enya de a wo soso a na ka wo pese eyi na eba Trump on the oba ompene so ema ne ba eti we ya wo ma be hu yi se ni onyame nkasa na nka enane mra wo mo yi obema wo conditions bi se on conditions se e bia wo ma gay no ba papa the thing say ade no akwa bi bi say eternal problem. Say, and until I make up a cocoa masoma meeting fancy job. And no, can make the second on the meet with and can of a so back. I can't make me, I can say. Who say anytime you are not a mamu and a tanya mammy. I'm not a young in beside. And Sana and Yak Sana go put in still say Nankupon on shared politics. So could be creatively to make us as a tissue politics here, Name on get but idea ever the do of mine, everything pardon so. Say, I mean, any and shop there.
ɛnyɛ na wɔbusua ketewa bi no a wobɔ mu no ɛna nyame ni bɛhwɛ hɔ anaa wasɔre ketewa bi na wɔhwɛ so no ɛna nyame ni bɛhwɛ hɔ anaa ɛno nti na titibere mu no so onyankopɔn kyirisu ɔhene a na ɔkyirisu odiyifoɔ bi aka ɔhene no ho nti titibere mu kora de na onyame ɛna badiyifoɔ no so ne si ahennie nyame ne badiyifoɔ so ne kyirisu nea a ɔlidi ɔman te sɛ Samuel nyame nam ne so kyirisu Saul the same Samuel nyame nam ne so kyirisu David through Nathan ɛna maa Solomon ɛso bɛyɛ sɛbe ɔhen kɛseɛ Joida ɛna maa Jesaia ɛbaeɛ a otu ataade ɛfra akonnwa nso ɔmo nyinaa na ɔmo yɛ nyame adiifoɔ anaasɛ na ɔmo yɛ nyankopɔn asɔfoɔ wohwɛ wɔ odiifoɔ bi te sɛ Isaiah wohwɛ Daniel mu ne Joseph mu a na ɔmo di akotene paa wɔ amanyɔsɛm mu. You are watching Juicy News on YouTube. Hot news all time. Amanyɔsɛm mu ɛsɛ Ghana yɛabɔtɔ yɛ a yɛba abɛtiri yɛpɔ yɛmpo yɛ nyame atu so no ɔno na nyame de ne bɛtena akonnwa kɛseɛ no so ɛyɛ nnipa na ɛto aba no bɛsɛ nyame twusu a sɛdeɛ ti biara wona bɛtena so nyame antwusu a wotwum ne bɛtena yɛ pɛ wontumi nyɛ nkonim sane sɛ ɛyɛ onyame na ɔduu nnipa yɛahenni nyinaa nnipa pa sɛ wohwɛ Amerika a sɛ sɛ yɛkɔ no yɛtutu so onyankopɔn hwɛ wiase yi na ɔno nyame nimdeɛ ne nhyika yi mu no baabi a ɔpɛ sɛ ɔde wiase kɔduru no na Amerika so kuta world power no nyame nankasa de ɔman no bɛhyɛ deɛ ɔno nyame atutu no nsɛm nti obi te sɛ mene sɛ mekɔ nyame anim na onyame ɛkyerɛ me sɛ ɛnyɛ ha ɛna mede bɛfa na mede bɛfa baabi a mentumi nya ho hwɛ yi nti ɛno saa no ɔba me nkyɛn bɛmu ahu sɛ ade no ɛnyɛ yi nti ana saa na ade no ɛteɛ nti deɛ wobisa me no yɛne nyinaa na wodane ne dane yɛne nyinaa kora na ma ho akwankyerɛ tumi yɛ adwuma saa sɛ onyame na ɔno ne tumi na ɔde yɛ adwuma na ɔno decide a ɔno a wohyɛ nyame ase no wonni sei wonni power biara nti papa saa na ade no ana teɛ papa na yɛaba to yi so ɛnyɛ bia mekora deɛ November ka ho a sɛ because a month we deɛ agu a ne sɛ nti akɔka August, September, October, November awurade aka biribi yo medase ɛmprɛ sanse ni me ne wadi nkɔmmɔ ɛmprɛ bebree na mea nkasa ne makisade nye nyame na aka akyerɛ me na mea na makisade sɛ afi wei memma abɔnten mɛka de wobɛdi nkonim wɔ abatoɔ mu wɔ abatoɔ mu nso no mene no wɔ nsa wɔ soɔ a mene no I signal mutia yɛbɔ mpayɛ okay patɔ sɛ musia da mene ne hyia a yɛyɛ adwuma paa ɛno nti no nnipa no so a mene ne ahyia yɛ adwuma no ɔno a ɛna adeɛ no ɛbɛba ɔno no abam na ayi Kristo ni ana oye Muslimu ni ana oye asɔfe ko bɛɛ ɛsɛ wɔyɛ Kristo ni ana sɛ kremoni ana sɛ wɔyɛ ɛsum bi mu nipa papa we dey kafra o wɔyɛ Ghana ni ɔso wɔ ana wɔyɛ Ghana ni a ɔbrɛ ne ho ase paa okay wɔyɛ Ghana ni a ɔbrɛ ne ho ase osuro nyame paa a ɔbrɛ Kristofoɔ saa dɔ Muslimifoɔ ɔdɔ Ghana nyinaa nti no yɛgu so yɛko ɔpɔn no paa na yɛyɛ adwuma mmom yɛyɛ adwuma paa nyame adɔm yɛakɔ regions nyinaa a yɛyɛ sɛde akwanhyerɛ bi a Awurade de maa me yɛyɛ paa na bibia ntumi nsesa saa adeɛ no ɛyɛ saa so ne bi okay na ɛti wie a nnipa no ankasa bɛma Ghanafoɔ nyinaa humu deɛ meka no ase ne ɛwɔ kasafidie so nni sɛ me ne nanaado deɛ ne siiɛ no ɔba asɔre ɛde aseda brɛ Awurade
It which is no other by my sorrow. I'm a gun of wind. Na waba hoda. A condition no. You mean check class or about the one now, my hoda. Okay. Maybe our about baby so my hoda. Okay. Obese ye kan ye nyina ese de ani fam ai We like to I know no ai dan lati oh yeah we yeah people be no say mama akwala mo so your from no be wono no yo bo be bema ya me so yo bo be bema amen papa na ai abatuo no emu be ye dene said you obedi nkuna na se we no said ye hu niema no ebe ko smooth impitiasia de na dene but you two one among no ewiem ampani na fe ndu be na akoye ekibrenko ba ebusu ye na no afe yi no dane you can say no November de na dan ye wi first ya corridors ni na I can see two places there beko okay na ya na regions no mo kwa ya na mo ye den what say president Kopo edie no Eradi tire me de no nye ama ye ko runabout ene di ye na odidi nkunim ena ye papa nana do danko Kufuado ono so de ndie ye shempa bum 9 months ba we no de ne dia kwese ye yusu anwea gama ya nwea ya ene de ye directions no eno tieta oni Mr. Ike minimum bisia no next demo ama mafu mati na me dina kasefie so na maka se abato no enafo nenso mpaya na yina ya mose da ya sumbi na ya be ya kama obi asende se mimuza se nipa kro no de obewini no o share space oh nanado o share space na oye adwuma pa o so ya nanado den ko Kufuado a obetna Ghana kunya no so oye adwuma pa o papa o share free education o dia ba akwanya wayiye ye kan man pedi po a o ma betna Ghana kunya so o ma ye adwuma pa nanado any vice president o ma ye adwuma pa na me ni adwuma de o ma ye bi almost say your bomb abaso ana Kopo complain say Ghana eden but Ghana nko na eden me wona fufu bi wo UK me to UK kura na say last year at the 20 pounds they said do 80 pounds they say UK petrol kura won't me talk ma sorry penny bi kind of fifi aboaje oko US no buy enkomo ne oni e bono na je say companies be kura no atelasse oh ayi last week kura na me wo ho na me wo UK you know fuel say kura na ye 1.6 something na get all the ba has come up per liter ne boarding papa me wo adamfo mie bi a we me back friend man the go okay UK ono na o kire me niam e cosmicos ono no tachi news na in fact eniama ye bin in fact Usha Ukraine no Russia won't talk any COVID-19 by na make just na ye din it will be a name blame one buying na ma Ghana ye din e be a na ye din okay you know it is not just a way no there oba winning no papa oba space oh media ye nim listen anado no space apart from anado oh yes papa no you to space you you about me space oh but maybe you who is space no but another space need to tell you and you know me papa nanado na me ne twemman so asisi me ne na bomu no ono mom na me kono change ya no space intimi nyin se bia wasete ne bedi ono so space dia I can't tell
but Nana Ado was the first. ɛna wabɔ adwuma paa nso. Wabɔ adwuma paa. Okay. Ɛnyɛ wohwɛ Ashanti region sɛ wɔyɛ adwuma paa na pono mu treatu no so aboa papa. Ɛfiri sɛ wɔmatwi so right person. Nti no yɛde mpaabɔ taa yi nnuanom NDP-foɔ akyi. Yɛ papa alonkyerɛ manten yɛde mpaabɔ taa n'akyi. Yɛ papa baomi ahyɛ yɛde mpaabɔ taa n'akyi. Nti deɛ onyame pɛ no onyame mfa akonnwa no ma no. Nti Nana Ado deɛ next person ɛfɛ. Wosɛ Nana Ado wɔn sisi na next person da yɛ round na ɛfɛ paa. Mate papa ne yɛbɛde wase ne asɛ nyampa ma bere mu so a yɛbɛba na agya yɛbɛgye adwenkyerɛ na me nhyira wo paa. Wenhyira wo. Yo, waiting for waiting and someone abɛtɔ yɛ pono so na bɛka sɛ so ɛna wɔhwɛ no sɛ wonya subscribe yɛ wɔde asɛ over subscribe no like it na fi wɔhyɛ video no wɔ so ma ɔfoforɔ so ɛni bi hwɛ na wɔhu nya ɛkɔ wɔso wobɛtumi akyerɛ wɔde afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box mobɛte nka bi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.